Benedicta. Me mama wotuyo minyawa wubeso e e Selina mama Patricia medomo medomo e Mahama mama Nanado Ibrahim eba womie mfansa o mfansa o mfansa o na ɔdɔ yo e mama. Musician, one and only musician in Ghana. Ɛkwadwo, Saturday me spot wɔ baabi, director Kwaku Twumasi luncheon bi. Yeah, okay, yeah. Manhyɛ da nhu stars no bebree wɔ hɔ, baa wo nko ara wo show up na ɛyi special invite bi anaasɛ yɛma wo atosodeɛ kakra. Ɔfrɛɛ me ka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ foundation bi ɔma lunch nti mewɔ Kumasi a ɔsrɛ me a mɛtaa n'akyi. Ka sɛ kɔ me so meyɛ busy nti ɛduru na me tam nko ara deɛ mɛba. Nti ampampaa ayɛ sɛ na mabɛdu Kumasi awie. Na tam kwan bɔkɔ. Na sɛ dabi na mewɔ hyɛ na meyɛ dɛ mmra nti kwa me sɛ mabɛkɔ anka hɔ ayɛ dɛ hɔ ayɛ mma bet bɛn na nipa nhyɛ ne no bet meka sɛ mo obi ama no ha no because artist deɛ wontumi nyɛ program ɛnya yɛ nyinaa mmom da kae deɛ a bɛba ebi mma saa na maba yi obi so amma nti because wonika sɛ bɛyɛ program nti sɛ obi aba no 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 kɔ ebi nipa no ɔba no sɛ ne yɛ yale a wonya no ho mma ne ba yale a wonya no ho mma ɔtu kwan a wonya ho mma Gye nipa nni hwee nti no ɛnyɛ abufuo program deɛ mo nyɛɛ wɔ ase a fine mo anyɛ a ɛno kura abufuo mo deɛ yɛyɛ. Ɛnɛ nso mahyia wo wɔ short code ɛyɛ pataase hanom sei Tracy ɛbaa hanom sei ɛdeɛn na ɛde wo abɛpue mu? Oh ɔn sɛ sɛ wo kora wogyina hɔ sɛ nyɛ program yɛ a anaa movie yɛbɛtwa a kenya nka ntumi hyia wɔ ha ɛyɛ adwuma a yɛbɛyɛ no sɛ movie no ho ɔdɔ ne nyina bɛhyia wɔ ha nti mediafoɔ mo baa sɛ mo nso mo support ama no akɔ so nti no Ɛmu bi nti na ɛbaeɛ ɛbɛto ba ɛsɛ ɛba sɛ ɛbɛkasa na Ghanafoɔ ate ano asɛm sɛ ampa movie sei na ɛba so obiara fa ɔpɛ pa anigyeɛ ntwɛn movie no ne ba ɔnkɔhwɛ bi na ɛnyɛ ɛnyɛ fɛ yeah. Eh, movie no din de Baby Mama. Yeah, Baby Mama. Ɛnɛ yi ano ɔde to dwa. Role bɛn na wo play wɔ mu? Okay, meyɛ driver, meyɛ Calibos driver. Calibos papa yɛ sikani nti no, Calibos yɛ sikani ba. Nti man sɛ lewe meyɛ gate man sɛ driver mesi twi no. Ɛsɛ ka no mu deɛ ɛbɛyɛ nkwasea nneɛma nko a but all the same no ne nyansa san yɛ dɛn ɛda ho yeah. Eh, me as individual me nim wo like sɛ woyɛ generous woyɛ obi a wo ho dwo anaa sɛ sei ne sei but wɔn sɛ amanfoɔ ka nsɛm bi wɔ hɔ nom a wate bebrebee Tracy ahyɛ da tua amount bi ama wo ɛna wo accept proposal wei. Wotie, sɛ obi de wo ka na ɔba wo nkyɛn na ka nyansam kyerɛ no a, otumi ka sɛ merekɔ na wokyerɛ no mɛba. Bɔ ɔba ee ɔbɛgye n'adeɛ bɛkɔ akɔda mu saa na ɛteɛ. Nti Tracy nhyɛ da ntua sika biara ma wo na wo accept proposal yi? Busa busa no. Anka one me me ni time me time me time sua bɛ papa na ɔda no no ɛyɛ me papa da sika bi ntom na Tracy yɛ m'adamfo dedaada yɛn nyinaa ɛyɛ baako ɛsɛ mu mmienu ho do nti mɛyɛ dɛ sɛ megya bia meyɛ biara dɛ ɛti bɛtwa ma no na mbɛsan akɔ back. Yɛ na nyɛ mepɛ ɔsɛ one makɔyɛ nnwontoni ka ho nti tɛm me business dɔɔso mɛkɔ a mɛkɔ a mɛkɔ a mɛkɔ a bɛ sini deɛ mentumi na makyi masini bɛ deɛ sɛ nipa bɛte mo ase ebi a wɔte tenth mesi mesrɛ wo kɔ fifteenth wote mo ase deɛ a wɔkam baabi a tenth no ebi a meyɛ adeɛ ti nkyɛn wɔte tenth na sɛ wonhia me tumi ma kɔ ebi a wɔtan mo na adaba yɛ na amfeva me ate sɛ ɛs. Eh, Kwadwo, sɛ sɛ musician Actor ne mmienu deɛ he na w'ani gye ho paa? Ne nyinaa m'ani gye ho. Ɛyɛ sɛ wo. Ɔsɛ adwuma kane bi enyi ne boni ayɛ. Ate sɛ sɛ ti na ɔba ɔba bɛma kɔ wale ma mmienu a wo first wife no kɔ yi ne boni ayɛ. Just second one so yɛ ɔbaa deɛ. Bɛtam biara no so woyi woyi wei na yɛ. Ti no sini na epagya me. Sini na bɛma gye di nyɛ nyɛma megye di sini ma megye di. Asɛ ɛna ansa na bɛka ho nti no sini deɛ wofrɛ me nnɛ Sɛ na menya ma date a date no mpa ho. Sɛ menya hyɛ date sɛ 15 fa ɛmpa ho I will come. But premier de woka me mmra nnɛ na wode akɔhyɛ occasion bi a ebia na meyɛ meyɛ show I will not come. But premier no mentumi mmɛgye wo sika. Meba a ɛbɛyɛ aseda oh Kwadwo Nyame nhyira wo beautiful. But premier no ɛhyɛ 10th na mo program 10th na mebɔ show agye bi a 2 cedis. Abra wo premier no menye sika wobɛkɔ deɛn? Eh, wo a wohwɛ koraa wonim sɛ wobɛkɔ baabi a sika no wɔ. Wante wase dɛ saa na ɛbɛyɛ. Nti ɛyɛ saa reason wei nti sɛ more times no wonkɔ premier no ho. At times eh, ehyia okay ehyia me shows deɛ I will not come because sɛ wopɛ sɛ megya biribi a mɛyɛ bi adeɛ a ɛna sɛ show no sɛ megye show 2 cedis a epi mi a wopɛ sɛ meba the right date deɛ a ebi a me 50 pesos anaa ma 1 cedi ɛno deɛ sɛ show koraa ba 20 billion pa a I will not take. Bɛ anyɛ saa kɛsɛ Kojo mesɔre abɛlɛ bi weke mate mɛba bɛ ɛbɛka 2 days na menya show a woyɛ aware. Ɛnyɛ fault because metumi tena ase mako metumi mɛtena ase nwie mɛtena fi makɔ mo ne me ɔpimi a nso yɛ no nso sika wogye wie a ɔnsa me magye sika mfiri obi mu gye sɛ aba amena yɛ fɛ na afei abɛyɛ fɛ mɛtena fɛfɛ kɔ mɛde mɛtɔ sika tua me light bill ne water bill. Ɛɛ Kwadwo, yɛhwɛ movie no, acting no ɛne nnwomtoɔ no, deɛ he na ɛma wo sika? Oh, ne nyinaa ma chop money. Deɛ he na ɛmu odu paa? Oh, sɛ sɛbsɛbi o, sɛ ɛnwom deɛ ɛmu odu kwan no a, sini so deɛ ne pagya wo. Ana nka ɛsɛ yɛ tɛm ya me mɛtumi ta atwa sini nnɛ asa abɔ show nnɛ. Ebi mo show no ebi nnɛ. Beta ba beta ba set nnɛ atwa movie na ko movie twa bɔ sɛ yapɔn. Bɔ sɛ yapɔn. Me show bi aso me perform bɛ 12 to 1. Ate sɛ na me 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 nkɔ studio anapa ɛne awia. Me kɔ studio bɛ from 11 12 going ma pɔn bɛ 3 to 4. Ɛɛ mɛ sɛ mo kɔtwa movie na contract no ɔmo de brɛ mu na ana premiering no ɛnka ho ana? Premiere na nka ɛnyɛ ɛnka movie no. Nti sɛ wobɛkɔ premiere ho saa charge? Yɛ kasa. Ah, ɛne yɛ charge kwa yɛ kasa. Asa makɔ nipa mmienu. Sɛ meyɛ nnwontoni ɛyɛ sinitwani. Sɛ meyɛ sinitwani nko adeɛ a, bitwa sini a mete fie me ne baabi akɔ. Gye sɛ matu kwan deɛ. Bɛn me so deɛ makɔ nnwontoni. Mebɔ shows, meyɛ sɛ Ghana mebɔ shows. Ata sɛ, kɔ date na meke me me bɛyɛ de akyɛ wɔ no. Ebi a 10th. Na show aba sɛ mekɔbɔ 10th. Wobɛkɔ deɛ? Asɛ, nti na ɛkasa. Mɛ me so abɛpem me so sɛ menyu sika. Bɛwɔ so nipa no bɔ wɔn sika koraa. Wɔn na sɛ wofiti fɛ da n'ase. Sɛ mɛ na star bɛnya no. Nti wopɛ sɛ at least wopɛ sɛ wopɛ sɛ wopɛ sɛ ebia woda okay ebia 1st July, 1st July occasion day enya shows bɔ, wopɛ sɛ mba 1st July nankasa paa deɛ a yɛ otua meka ebia megye 2 cedis, okay, mɛma 50 pesewas, but mɛgye 50 pesewas no ɛno saa na mɛgye a show bia ba 1st July na menkɔ kɔ esua mpo a magye mɛba bɛ anyɛ saa kɔ yɛ pii 1st July, okay, mɛma mate mɛkuma sɛ mɛba na yɛafrɛ me kɔdwo patɔ 1st July ɛɛ wo ne stone ne sata ne sa kɔ deɛ patɔ, okay, mɛgye bi a 1 cedi o saa mate bɛtua. Na kyerɛ sɛ ɛno ano no mɛ Kwadwo, yɛhwɛ adeɛ, ɛnwom tuo no mu yɛwɔ artist bi wɔ nom a wɔto wɔn nsa frɛ no sɛ wopɛ sɛ ofeature no a wɔamfi wo, ebi asi saa? Oh, mo ɔna ntumi nka nkyerɛ sɛ ɔnto deɛ ana me menim artist a mɛfrɛ sɛ wɔn yɛn a wɔnyɛ ebia na wɔyɛ busy, memfa bere mɛde ɛma no nti busy busy na ɛkyɛ a mehia bi mu ɔnsa ebi ka sɛ wɔnyɛ nwom so a ɔnka nkyerɛ wo ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena na wɔgye akyi di ana me me werɛ nhyɛ artist mu sɛ artist nyama nyinaa yɛ hit. Obi afeature Chris Brown ɛnwom kwan ahit, obi nso yɛ nwom style bi anka ho ahit bɛrɛ werɛ hyɛ artist bi sɛ ee ɛna mɛ nya Lil Win deɛ a ɛna nwom no ɛnhit ampampa yɛ hit bɔ ogyire sɛ mepɛ nipa no bɛnya nti ɛde adeɛ mɛ de ma adeɛ ba ebɛtumi afa ama wo. Yɛhwɛ adeɛ. Na ma wɔ sɛ yɛmfɛ no nto nipa so ɔbɔ so no menka nipa ɔdɛ na to nipa so mɔni na Awurade so Awurade na ma nwene nipa de Nyame na de nwene hyɛ nipa akoma mu ɛma no hete ansa bi wɔ no ɔbɛn ewie ne ɛte sɛ no a wontua no nwom bɛn ate sɛ ne mmerɛ bɛso a fɔ ɔtoɔ no ma sɛ ɛ bɔɔ ne nwuma do bɔɔ no ɔbɔ ne nwuma do wo nso a ɔpie ne mmerɛ na aso ntira. Nti next artist bɛn ne yɛ feature no wɔ next nnwom a yɛba? Ɔ me nwuma deɛ bebrebe me ma release sing boro 30 something one mɛ drop me medical nwom ebia next week ɛnɛ next week yɛ yi wia mɛ drop me Samini ɛne video straight wia ma ɛne ɛne Kwati kurom. Wɔ sɛ deɛ? Kwati kurom ɛne stone ɛyi deɛ no me ne Samini yɛ Kwati kurom. Kwati kurom. Kwati kurom yɛ a obi awi mi nwi wɔ abunigyen wode koko di na mo ho wɔ nwi na mepɛ wode koko di a wonya bi yɛ di wonya bi yɛ wɔ ya na ma werɛ mi ne medical deɛ nso yɛ ɛma no sɛ mentua. Ɛma no sɛ wontua, ebia na yɛ ampa nso wontua o. Adwuma mente aseɛ ɔpanyin sɛ wotua 1 cedi a mɛtua 3 cedis, obi nso bɛtua 10 cedis. Ɛyɛ saa. Nsɛ deɛ ɔwɔ so kɔtua 10 cedis a mentua 10 cedis nti no ɛnwom ne sɛ ɔmo se mentua mentua ee ɔmo se mentua mentua aa ɔmo se mentua mentua ada meyɛ wɔn bank anaa dabi menyɛ bank nti no ɛno so mede ba. Kwadwo ɛnyɛ bank. Bia ɔdɔpem ne Stone Boy nso. Ma yɛ gu hɔ a mede ba. Menyim bia mede to. Okay. Eh, nam one ɛde sika bi adwane. Ɔmfa sika nwane. Wɔde ama wo. Ɔm ah. Sɛ adwuma deɛ na Ghana bank agu bebrebe no manfoɔ sa akɔmɔ sika. Dabi. Ɛyɛ life saa na ɛsɛ esi. How do you feel about that? I'm feeling good sɛ wɔntua yɛ. I'm feeling good sɛ me nsa so nkan. Because anka yɛyi a sɛ anka mekɔ. Nti no asɛ obi do ka wodan wodan a ɛni hɔ ba wote wɔ ɛni afɔ pakyɛ kɔfi wo sika na me nsa kɔ bɛgye wa deɛ ɛyɛ ne gyeɛ kɔ wɔn a anwe sɛ bi a sei na ɛbɛto no ɛyɛ nsɔhwɛ ɛne nkwasɛ ɔmpagya wɔ hɔ nsɔhwɛ wɔ hɔ anigye yɛ de ɛwɔ hɔ. Saa na ɛte. Na medwen about financing sɛ wo sikasɛm mu sɛ ɛnyɛ nnwomtoɔ ɛnyɛ movie a menim sɛ wowɔ school deɛ business foforɔ biara nni hɔ nom a wosan yɛ a ɛma wo sika. Mɛyɛ deɛ a mentumi nka no sesei. Sɛ wiase deɛ ɛma wokɔ anim no ano na wohu deɛ ɔbɛyɛ. Saa na ɛteɛ. Sika nni wo nsam a na wohu deɛ ɔbɛdie. Sika nni wo nsam a wohu deɛ ɔbɛdi. Na mmom sika ba nsam deɛ a Wotumi hu deɛ ɔbɛdi yeah. Eh, recently ɔn, nsɛm bi ɛkɔ so about Kwadwo. Me deɛ, mpanyinfoɔ ka sɛ wodi kan wɔ court anaa wonyɛ dɛn, wondi bem. Wo a wonni din, obi anka w'asɛm. Amboa. Ɔwɔ sɛ mo nyinaa modidi mo ho. M'asɛm baa yi, ɛna nyɛ bia, ebia first no wode ade to YouTube a, nipa nkɔhwɛ. M'asɛm baa yi, afei wo subscribers, wontumi nkan mpo. Wo viewers, wontumi nkan mpo. Ebia saa mena bosom so yi, wanya sika yɛ dɛ, ato bɔtɔ mu. Hwan na nka wanyɛ saa nipadɔm yi? But ɛnyɛ ne sɛ sɛ ɛbɛsɛ me din. Saa na ɛteɛ. Ɛna meka no, ah mempɛ sɛ mɛfa one side no. Nti nka wo clear amanfoɔ adwene kakra, wohu sɛ like woyɛ good person naturally. Menkrɛ, ɔn sɛ bi, Onyame hwɛ akoma mu, nipa hwɛ ani soɔ. Ebi wɔ w'ani so no sɛ ebi ɛsɛe me, bɛn me m'akoma mu ne me gyidi kyɛ sɛ, lewin me din bɛkɔ soro, mebɛpagya bi a saa. Mepagya bi a, kɔ Bible se abere a ɔde kɔ anim nyinaa na nsɔ yɛ dɛ ɛɛba. Wobɛka last the last 2 years. Patapasa patapasa asɛm baeɛ sɛ na menyɛ hwee. Onyame nim sɛ menyɛ yi. Ɛna pagya me kɔ m'anim. Aba saa bɛsi nnɛ. Me nsa bɛ enter 2020, 21, 22 ɛɛkɔ. Ɔwɔ sɛ me saa fa wei mu pie na mekɔ m'anim. Ɛka bɛn makɔ. Wosua no wɔ sɛ bɛkɔ anim. Na kyerɛ sɛ nsɛm na na nyɛ nokorɛ ho. Nyame ase sɛ Wonku nnipa, wonkɔwie adeɛ, wonrape obi, wonto mmonnaa, ɛna animguase. Bɛsɛ wɔ mpena, ɛsɛ ne yere agyae, ɛsɛ wakɔ aduro so, ɛsɛ wayɛ sei. Na ɛkɔ video ni, oh, champion. Ah, tena ase din, fa adwene to ho. Ɛyɛ mpagya. Ɛyɛ mpagya sɛ deɛ ɔka because more na nsɛm ne ba no na. Bɛyɛ na me fans na na Me me medɔ fans too much. Ɛna ɛba a, ɛna pɛ sɛ ka mekasa kakra. Ma kɔn tɔ mo yam. Bɛyɛ na prɛko bi sisa menkasa. Bɛyɛ me fans bi feel bad. Ebi ɛna ya yi adɛ yi. Na akɔ yi man sɛ lemi kwa wayɛ dɛ. Wɔ wa tanzi sɛ lemi kwa wayɛ dɛ. Tanzi sɛ lemi kwa wayɛ dɛ. Mene wi akɔtɔ kwa Ghana da. Dabi. Mene wi akɔtɔ kwa da. Bɛwi adɛ da. Dabi. Bɛkuo bi. Dabi. Ti ma ayɛ dɛ. Ɛno na. Adɛ yɛ sima. Ɔn sɛ na mpanyinfoɔ ka sɛ yɛse yɛse bia na nokorɛ kakra bata ho. Ah, sɛ wiase deɛ, sɛ wo sɛ wopɛ sɛ ɔka asɛm sɔ so a, sɛ wotwa wotwa ntorɔ mmɔ. Ɔde na wate. Bisa sɛ Lewin kora wayɛ dɛn? Lewin kora wayɛ dɛn? Ghana bɔne bɛn na wayɛ Ghana? Wonyɛ obi a bɔne bia. Ah, dɛn na wayɛ Ghana? Menim obi a wahyɛ da ayɛ no bɔne but nsɛm no ba. Eh, nti saa na ɛsɛ ba. Adeɛ baako mu taa ka ne sɛ industry no ankasa mu ana bia wopɛ sɛ Wo push wo wode obi hyɛ fam ka sɛ obi nso wobɛma obi asɔre na wopɛ sɛ nka ade no hyɛ fam. Wogye Nyame di? Megye Nyame di. Wogye Nyame di? Paa. Nyame me ne Nyame ɔne tumi. Nyame Nyame wo deɛ sɛ ɔne tumi Nyame wɔ tumi sen wo. Ti bɛyɛ dɛ maka wahyɛ nyansa ne deɛ. Ɛɛ ɔn sɛ woka sɛ din bɔne yi pagya wo no ebia biribi nso bɛtumi aka nipa bi ahyɛ. Ɛbɛka wɔn ahyɛ anaa wɔn ahyɛ. Wɔn a wɔwɔ industry no mu no. Bɛda kɔ bi ahyɛ. Nipa ntumi mmiri nipa ase da gye Nyankopɔn. Saa nso nipa ntumi mpagya ogye Nyankopɔn. Mentumi mpagya obiara. Ka nipa pagya nipa nka nipa edi artist dodoɔ akyi wɔ Ghana ha no firi ayim tam padɔtɔpa bom tam no wɔn nyinaa bɛgye din. Nyame mpagya wa ɔboa. Obu fu ana? Ah no no. Sɛ mekyerɛ adeɛ. Asɛ mo believe ne eh, nipa nipa kyɛ Nyankopɔn ho. Dabi. So wohyira me sisi a, wotu asa wotu asa am amatwa mu dɛ. Bɛsɛ sɛ wontumi nhyira me deɛ mpagya me nti bɛyɛ pagya wɔn abrɛ m'ase. Ɛ nti wo mmerɛ so a. Nobody can stop you. Wo mena nso a, fa me yɛ, ɛmi no nyɛ nɛ. Dabi ne mfie no, ɛna wo pagya yi, wontumi stop no da. Gye sɛ ɔno ahantan, ɔno ahomasoɔ na ɛbɛtwe no asan. Tisi bi asa ne teɛ. Wobɛgya no aso akyɛ ahobrɛaseɛ, obuo, ɔdɔ, nokorɛ na wabie wo nsam na wakɔ w'anim. Wabie wo nsam a woka yi, mebisa, wowɔ nkora bi a wo train wɔn ama wɔn aba industry no mu? Champion, me nipa pii, nipa pii di m'akyi. Ana wiase no wɔbɛma no biara so nipa ani nsɔ. Wɔyɛ deɛ ɛbɛka. Ti compared to Jesus, ɔbaa wiase wie no, ɛne mfrafra no te akwatafo nto wɔn atɛkyɛ yera. Still na akyi no yɛ eku no, ɛsɛ wɔn mfiri nyame. Ɔresu aduro eku no. Ana wo wo afi? Mekae paa. Ti ama kyem no mmienu. Nti wotoa no aka sɛ one mede aduro brɛ wase a sɛ aduro de bi di bi akyi. Sɛ kuro bi wɔ kuro bi toa so. Wopɛ aduro a ebi ni ebi ni akyi bi ni anim a Nyankopɔn tumi. Nokorɛ. Tumi yɛ na obi gye Nyankopɔn. Bɛ aduro deɛ mede aduro sɛ so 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 akɔ baabi akɔ brɛ me so ase. Nti kɔ saa baabi korɔ no ma ma mefa aduro no nkanta wo. Kɔ metoa mfi sɛ me nso nyame. Na me so bosom aso bosom ɛ ɛ kanta me a. Mɛkɔ so akɔ bosom so ayɛ dɛ akanta wo so. Nti wofi sɛ mede bosom akanta wo a, tu anammɔn. Eh, Kwadwo fans, ɔso ɔdɔ mo, nokorɛ no nso na ɔka no. Ɛyɛ mpagya na amanfoɔ pɛ sɛ ɔmpagya no na ɔmo pɛ kwan bi so afa de asɛ ne din na mmom ɛnyɛ dɛn, ɛnte saa. Kwadwo, ka nsɛm baako mmienu bi kyerɛ wo fans. Me fans ɔmo nim dada sɛ Lewin deɛ ɔmo nni hɔ a menni hɔ. Mawu ama me fans no. Sɛ mbrɛ stage so o, nneɛma mɛyɛ wɔ hɔ wonte aseɛ. Sɛ mɛto mɛto ne nyinaa to agu because I love my fans. Wɔn de wɔn ani hɔ. Nti ara na yɛbɛfom wɔn, na wɔn nso afom yɛn, na yɛakyɛ wɔn na yɛkɔ yɛn anim.